Bible a ne yɛdi nkɔmmɔ. Nyankopɔn nhyira wo. Awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ no. Yɛgu so a yɛbɔ Kristo Yesu ho dawuro. Ne mma yɛ ɛtɔ so mmienu ɛho dawuro na yɛgu so a yɛbɔ. Na ɛrenkyɛ na Yesu Kristo aba. Na ana na mete hɔ na medwendwene nsɛm bi ho. Na Awurade de too m'akoma so ma mehunu sɛ adeɛ bi a ɛyi firi fie akɔto twene mfikyire no adeɛ no so nni mfasoɔ. Adeɛ bi a yɛyi firi fie yɛpra kɔgu mfikyire adeɛ no so nni mfasoɔ. Nti na mekyɛke adeɛ wɔn pra wira bi wɔ fie na mehu sɛ yɛkɔto agu nti megyina hɔ din na medwene ho ɛna awurade de kasa kyerɛ me sɛ ade aseɛ according to the scriptures bible no Israel mu no na awurade ma Israel mu nipa no bi wɔyɛ Israel pure Israel but yɛyi wɔn kɔ ban n'akyi ebi ne akwatafoɔ so ade aseɛ mpakye anifirafoɔ yareɛ bi a yɛ chronic ɛna bayifoɔ yɛyi wɔn nyinaa kɔ ban n'akyi so ade aseɛ so obi te Israel na ɔyɛ nsamanfrafoɔ a yɛma no ntena kuro no mu ebasa mɛka asɛm bi de kyerɛ mo nti there was a time akwatafoɔ bi ɛte ban n'akyi wɔn yɛ mmienu asɛ mmiɛnsa. Wɔn tumi kɔe ɛkɔ ka atamfo gu abere koro a wɔn anko. So ate aseɛ. Na metra sɛ medwendwene Bible no ho no na mesɛ yes sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ nokorɛ turodoo. Nti sɛ ɔyɛ gyidi ni na wotie me na anɔpa yi a te asɛm no ye. Ɔnsɛ sɛ nipa koraa woba asɔre na ɔnyɛ bɔne a yɛntu nhyɛn. Wonya bɔne bi a yɛntu nhyɛn. So ɔyɛ bɔne a ne yɛtu asɛn. Yɛsɛ kɔtena akyire. Ebi wɔ koraa ne yɛtumi ma wopie ebi ɛdan no akyi. Ɛhɔ na na woteɛ yɛtu asɛn. Okɔrɔ asɛn yɛn pɛ. Yɛto nwoma amɛsɛ bi. Emusa question no contribution. Obi biara yɛn pɛ yɛsɛ yɛn pɛ. Opposition yɛgye toɔ. So ɔte aseɛ kyerɛ sɛ yɛtu asɛn no no. Fa nti metra ase a medwendwene bible no na mese ei ɛda yesu bɛba nipa ho bɛkyerɛ wɔn nipa ho bɛkyerɛ wɔn na mepɛ sɛ wo a wotie me no tie ne yie adiyisɛm chapter 12 adiyisɛm 22 uh, maame ne kan nkan 22 no Revelation 22 maame nka hɔ na afei memfa asɛm bi ma wo adiyisɛm 22 meba 22 wobɛka afiri ɔde sae 8 kan firi 8 Revelation chapter 22 verse 8. Verse number 8. Na me Yohane ne deɛ ohunu nwoma yi na wɔteeɛ. Obi nti asɛm yi o. Eh, John a wɔtwerɛ adiyisɛm no, wɔyi ne ho akyerɛ. Wɔso ɔno ne nipa a ohunu nwoma no. Na wɔteeɛ. Ɛne ɛna wɔte nsɛm no. Na mete na mehunui. Ɔsɛ na wɔte ohunui. Na mehwee ase sɛ mekɔto ɔbɔfoɔ a ɔkyerɛ me nnoɔma yi no. Ɔkyerɛ me nnoɔma yi mu nyinaa. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Hwɛ, ɛnyɛ saa. Na meyɛ wo nuanom ne adiyifoɔ ne wɔn a wɔkura nwoma yi nsɛm no mu awurakwaa. Wo nuanom adiyifoɔ ne wɔn a wɔkura nwoma yi mu. Adiyisɛm awurakwaa. Adiyisɛm mu awurakwaa. Koto Onyankopɔn. Koto Awurade Nyankopɔn. Na wɔka kyerɛ me sɛ, Nsɔ nwoma yi adiyisɛm no ano. Ɔsɛ sɔ nwoma yi mu adiyisɛm no ano. Na ɛberɛ no abɛn. Ɛberɛ no abɛn. Na deɛ ɔtene no, ɔntene ara. Owie ɔse, ka kyerɛ deɛ ɔtene sɛ ɔntene. Na deɛ ɔyɛ fi no nyɛ fi ara. Deɛ ɔno nso se ɔbɛyɛ fi no, ma ɔnyɛ fi. Na deɛ ɔtene ntene ara. Deɛ ɔtene ntene. Na deɛ ɔyɛ kronkron nso nyɛ kronkron. Hwɛ, mereba ntɛm. Aha na asɛm no wɔ. Montie asɛm no yɛ o. Wɔse wo a wotene no tene, wo nso a woyɛ fi yɛ fi. Asɛm no awia no no o. Tenene ɛne fi. Amen. Amen. Edi na dabi anaka biribi sɛ New Jerusalem ɛkorɔ no ɛnyɛ nipa na ɛkɔ. The my righteous ones. Wọ́n ti aseɛ obi a ɔtene ɛna nkwagye ayɛ ne dea. Nti John ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ no sɛ ka kyerɛ wɔn a ɛtene no sɛ wɔn nkɔ so ntene na ka kyerɛ deɛ ɔyɛ fi no sɛ ɔnkɔ so nyɛ fi ɛfiri sɛ bere na ayɛ dɛn abɛn toa so kae na deɛ wɔyɛ kronkron nyɛ kronkron ɛnyɛ kronkron hwɛ mereba ntɛm owia wɔ so hwɛ. Ɔreba ntɛm. Na mekura m'akatua sɛ mɛma obiara sɛdeɛ n'adwuma teɛ. Aha ɛne yɛde rebɛdi nkɔmmɔ no. Ɔkura akatua sɛ ɔde brɛ obiara sɛdeɛ nipa no n'adwuma ɛteɛ. Na mene Alfa ne Omega. Meda ase. Nyabotrɛ ansa yɛbɛtoa so. Ti asɛm no yɛ o. There are so many works in this earth. Wate aseɛ? Yɛwɔ deɛ satanic spirit ɛde ne yɛ adwuma. Ɛne yɛwɔ deɛ God spirit ɛde ne yɛ adwuma. Sɛ wate aseɛ? Wɔn a Satan de wɔn yɛ adwuma no, ebi ne gayfoɔ. Okay. Ebi ne lesbian. Ebi ne homosexual. Monte asɛm no yɛ o. Ebi ne armed robbers. Because God spirit ɛnka nkyerɛ sɛ kɔwia obi. Wɔde aseɛ. Obi antie me. Ebi ne awudifoɔ. Wɔn a Satan spirit ɛde wɔn yɛ adwuma. Wɔnhyɛ no nso. Ebi ne adwamammɔfoɔ. Wɔn a bɔ dwaman. Sɛ Corinthians 5:19 no ɛne First Corinthians chapter 9 chapter 6 verse 9. Wɔde aseɛ de kankan Corinthians no wowia no aba hɔ kenkan hɔ kakra no. Galatians chapter 5. 5 verse 19. 19. Wɔsi deɛ firi onipa su mu ba. Deɛ firi nipa su ɛnyɛ deɛ firi ohun kunkun mu. Nipa su mu ba. Deɛ firi nipa su mu ba. Toa so kan. Na honam nnwuma no da adi pefee. Honam nnwuma ɛda adi pefee. Ne adwamammɔ. Adwaman. Efi. Efi. Ahohwie. Akɔhwie. Abosonsom. Abosonsom. Adutoɔ. Adutoɔ. Wɔtan. Ɔtane. Akayɔ. Akayɔ. Ahoɔyaa. Ahoɔyaa. Abufuo. Abufuo. Aperepere. Apereapere. Kunsunkunsun. Mpɛpɛmu. Pɛpɛmu. Nitan. Nitan. Nsaborɔ. Asaborɔ. Agorɔ bɔne ne deɛ ɛtete saa. Agorɔ bɔne ne nneɛma a ɛte saa. Yei ho na mebɔ mo kɔkɔ. Deɛ ɛte saa no bi ne cocaine. Wode aseɛ? Deɛ ɛte saa bi ne wii. Deɛ ɛte saa bi ne jot. Wode aseɛ? Te asɛm no ye. Deɛ ɛte saa bi ne occultism. Freemasonfoɔ no ɛne Illuminatis. Deɛ ɛte saa bi ne lodge. Ɛne wɔn afrɛ saint. Amen. Amen. Wode aseɛ? Wɔsi ɛne deɛ tete saa ebi na mekyerɛ wo no. Obi a wɔyɛ saa deɛ wɔ biara no nkura God spirit. Okay. So wode aseɛ? Nokwasɛm. Adwuma a wɔyɛ no ɛyɛ Satan na ɛde wɔn yɛ. Monhyɛ saa nneɛma no nso. First Corinthians 6 9 nso bɛka saa asɛm wei a ɔse sɛ Tene ho hia yie. ɔse ade a yɛfrɛ no righteousness ɛho hia papaapa. Anaasɛ monnim sɛ wɔn a wɔntene no rennya Nyankopɔn ahennie no? Obi ntie asɛm no yɛ o. Ɔse nti monnim sɛ Wɔn a obi a ɔntene nyɛ Nyame ahennie. Momma wɔnnaadaa mo. Ɔma nipa bi annaadaa na kyɛ sɛ asɛm wei ɔka si so dua. Amen. Amen. Ɛnyɛ asɔre korɔ o ɛna ɛbɛma wanya ɔsoro ahenni mu akorɔ. Ɛnyɛ ɔfɛn, nyɛ afɔrebɔ, nyɛ ntotosoɔ dudu tua, ɛnyɛ mabɔ degree, meyɛ sɔfo, meyɛ wei no. Wɔsi ade a yɛfrɛ no righteousness ɛho hia. Owia no ɔse nti monim sɛ wɔn a wɔntene no wɔsi so dua wɔn a ntene ɛnyɛ nyame ahenni mu. Na mo ma wɔnnaadaa mo. Wɔde aseɛ obi bɛtumi abɛka kyerɛ sɛ wɔn asɛ gyae ɛde ayi nyɛ saa na ɛteɛ nyɛ saa biara na ɛteɛ obi a obiara ni hɔ a ɔbɛtumi anya Nyankopɔn ahenni no. Wate aseɛ wonya hɔ na anyɛ bɔne na waka saa kyerɛ wo nti Paul se wɔn a wɔntene no deɛ wɔn nya waka si so dua nti no hwɛ wɔn a ntene no wɔn asɛdeɛ bi ni wɔn na Satan honhom ɛde wɔn yɛ adwuma amen amen obi a ɔsom bosom obi a ɔkɔm bosom ɔni nkwa ka kyerɛ ne sɛ wonni nkwa nka nkyerɛ ne sɛ ɛdeɛ ne nyina firi nyame mfiri nyame obiara wɔnye Yesu Kristo nnie no ɔni nkwagyeɛ de asɛm no yi bɛma kenkan ɔse moma wɔnaadaa mo. obi a na dadaw. Adwamammɔfoɔ. Owia deɛ ɔdi ka bɔ din first ɛyɛ adwamammɔ. Obi a ɔbɔ dwaman nkwagye abɔw. Nti atwa sɛ yɛka kyerɛ prostitute. Obi a ɔyɛ tuutuu ni sɛ ɔbɛkɔ bonsam gyem. Wɔde aseɛ. Obi a ɔkyaagye barima ɛne ne da bɔ dwaman. Ɔsɔre a na barima foforɔ asan bɛtua na ɔne no ada bɔ dwaman. Ɔyɛ prostitute. Ka kyerɛ ne sɛ ne din ni nkwa nwoma mu. A woyɛ nyame na wabu atɛn. Na nti wonim. Wonim o. Sɛ nka wohu sɛ meyɛ nyame nka kɛyɛ. Ɛfiri sɛ honhom a ɛte me mu na yɛ hɔ adea. So yɛ aseɛ. Honhom no a ɛte me mu no ɛyɛ hɔ adea. Mepɛ sɛ nnɛ meka w'asɛm. Amen. Amen. Na hyɛ no nso sɛ nyame no wɔma sensɛ wiem ama kasa nkyerɛ wo. Wɔnam yɛ nkwasiafoɔ yi so ɛna bɛka no kora nkyerɛ wo. Nti ɔsɛ ɔdwamanfoɔ ɛne nkyɛfa wɔ so ahenniam. Mm, ne abosonsomfoɔ. Mepɛ sɛ wonya abotrɛ ma me. Sɛ ɔte asɔre na wɔ mpena a wonka Nyankopɔn ma wo. Okay. Woka dwamanfoɔ ho. God spirit ɛnkyerɛ mu da. Nti tɔnso no a mokeka no babababa no moboa. Wode aseɛ? Te asɛm no ye. Sɛ ɔte asɔre woyɛ kramoni na sɛ ɔtwe mpena a nka sɛ ɔyɛ nyame dea. Nyame frɛ no a ɔfrɛ no woboa. Wode wo moma bɔ fam kwa mogya na ɛbɛgyina wo tiri mu. Asɛm na mɛka kyerɛ wo no. Te asɛm no ye. Wɔse adwamanfoɔ asɛm a ɔnhyɛ no nso o. Barima no nya ɔho adeɛ ɔne ne da sɛ abusua nyinaa nim. Bible sɛ kɔtua tiri adeɛ. Bible sɛ kɔtua tiri adeɛ nyɛ sɛ kɔbɔ kɔkɔɔkɔ. Sɛ yɛnyɛ ɔho adeɛ a wotwe mpena. Yɛ saa de no nso. Ɛna wonim sɛ awaresɛefoɔ nso no ɛni nkwagyeɛ. Wonim sɛ awaresɛefoɔ ni nkwagyeɛ. Ɛm sɛ ɛɛ wɔde sɛ James 4 verse number 4. Wɔsɛ awaresɛefoɔ monim sɛ wiase adamfofa ɛyɛ ɔtane a ɛtane Nyame. Nti obiara ɔpɛ sɛ ɔyɛ That is the Bible. Tena sɛ Nyankopɔn tamfo. Wọ́n di aseɛ nti obi a ɔsɛ awareɛ koraa deɛ wɔn de ɔyi n'anim so ɔtɛn Nyame. Nyame yɛ ne tamfo kɛseɛ. Nti saa nipa no wọ́n sɛ mɛka nkyɛn sɛ Nyame honhom te mu. Wọ́n di aseɛ n sɛ there is a two spirit in this earth a ɛpɛn di nipa mu. Hyɛ no nso. Bɛna meka me sɛ woanyɛ bonsam deɛ definitely wobɛyɛ nyame dea. Ɛna so woanyɛ nyame dea definitely wobɛyɛ bonsam dea. Ti asɛm ni. Wɔsi adwamanfoɔ o. Barima a sɛbi tie me. Wɔwɔ yere na ɔsa fo ɔbaa foforɔ wɔ ne yere akyi. Wɔyɛ waresɛefoɔ. Wate aseɛ? Ɛne onipa a wɔsi obi ne kunu ntam takra wɔ gyam. Keka wɔn tiri bom. Pɛ sɛ awareɛ no guo. Wodeɛ woyɛ wo dini complete. Sɛ saa nsɛm no a bɛka kyerɛ wɔn nso. Nti deɛ meka yi ɔbadwe ma ntie no ɔntie ne yie. Wogye me so a mepɛ amen. Ata wɔse sɛ. Ne abosonsomfoɔ. Montie ha yi. Wɔse abosomfoɔ wɔn a kura satanic spirit. Nti abosomfoɔ montie me. Ɛmɛtena radio so nka sɛ nyame na de wɔn no ma o. Sɛ nkwasi asɛm no munya aka. Asɛm no ye. Ɛyɛ gyimisɛm. Ɛnyɛ ɔnka sɛ nyame na kɔfa ɛyɛ wɔde sɛ kyerɛ aman de bɛhyɛ wo mu. Bosomfoɔ biara ne kɔmfoɔ biara ɛne ɔwɔ nkwagyeɛ gye kɔmfoɔ a wato n'abosom agu abɛgye Yesu Kristo ayɛ deɛ bɛn adi na wasakra n'adwen. Yɛbɛ sɛ ɛnya afɔ na mbɛto sɛbi sɛ ɔte ahemfie na ayɛ nsuman nyinaa hene na ɔfa ho amma nyame a wobɛwu akɔgyam. Ahemfo no deɛ ntumi nka yɛbɛagye wo so maame kɔ sɛ awia deɛ mɛka atɛnnie na abɛdi me wontumi nso mmɔ me memegyina yɛ matra da di ateɛ matra o anasɛ wɔma yɛwɛ na mekɔ sɛ awia deɛ sɛ ka meyɛ deɛ na makye me dadua wohum saa no. of God na woyɛ dua wuyɛ koraa ɔsɛ ɛpam wo to gyam wogye me so a mepɛ amen wate aseɛ ɔsɛ deɛ ɔtene ne ntene na deɛ ɔyɛ fi no nso nyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ fi mfiri sɛ ɛberɛ no abɛn ɛna mpɛ sɛ mekyerɛ wo ɛfi no ɛne deɛ ɛtene no mepɛ mu ma wo. There is a two spirits. Yɛwɔ Satan ma ɛne Onyankopɔn ma. First John 3 verse number 10. First John 3 verse number 10. First John 3 verse 10. Wɔsi yei mu na Nyankopɔn ma na ɔbonsam ma ɛda adie. Wọ́n aseɛ yɛwɔ nyame ma ne yɛwɔ bonsam ne yɛbɛn ɛma bonsam ma suban da adi nipa bi a ɔyɛ azaa bonsam hu n'akyiri mu ɔbɛnfoɔ bonsam wu na tiri mu dunsini a otwa nkokɔ wɔde aseɛ obi a ɔtete hamadu a otwa nkokɔ biara no okura evil heart wọ́n ti asɛm no yie obi a ogu nsa nkura God heart obi a ogu nsa bi akura evil heart wọ́n ti asɛm no yie obi a ɔkyerɛ mpɛ obi a ɔfrɛ saint obi a ɔjɔ record secret societies. Obi a ɔyɛ gay, lesbian, Illuminatis and Freemason, wɔn nyina kura evil heart. Wọ́n ti ẹni don't follow them. Mpɛmpɛnso a yɛduru no, wɔn a bɛka no koraa no, you be in trouble. Me nso mɛmfa ho. Na sɛ yɛ sɛ metu yɛ manyini. Metu yɛ menya abɔfra na ɛkɔ na ofiri wiase aka sɛ ɛhaw. Ɛna meku me a memfa soɔ na mekɔdi. So ɔde aseɛ memmɔ ɔka o. Ɔyɛ adwuma no yɛ nti Paul hyɛ m'ase a meti ɛne awurade owuo yɛ mfasoɔ. Wo na wowɔ problem. So ɔde aseɛ wokum a mekɔdi me mfasoɔ. Akɔyɛ te sɛ manya sika wanya mfaso sika bi. So ɔde aseɛ nti yɛmfa hu mfra wo dom. Medɔ awurade mmoroso sɛ mɛka no asɛm ayɛ nokorɛ. Ɔbadwe ma wotie me te asɛm no yi. Jo agya wo ntie nka wo nsi. Nyankopɔn ma no bonsam ma ɛda adi. Ɔsɛ Nyankopɔn ma ne bonsam ma ɛda adi. Obiara ɔnyɛ deɛ tene ne deɛ ɔno ne fi. Asɛm no na ɛda hɔ no. Obi a wɔnyɛ adeɛ a ɛtene. Ne deɛ ɔno ne nua no. Na kyerɛ sɛ obi a bonsam wɔ mu ti no mu no, you can't practice righteous life. Wate aseɛ? That is why wote university a twetwe bɛɛma. That is why a wote pɔle twetwe bɛɛma. So wate aseɛ? Wo masturbate na ɔsɔfo bi nso aka kyerɛ sɛ ɛyɛ normal. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ wo a wotie me nnɛ be very careful. Spirit bɛn ɛna ɔyɛ ne dea? Ɛna so woyɛ nneɛma fi anaa woyɛ deɛ tene? Adiyisɛm no se, Yɛnka nkyerɛ wo sɛ deɛ ɔtene no, ɔntene, na deɛ ɔyɛ fi nso nyɛ adeɛ bɛn? Ɛfiri sɛ bere no abɛn na ɔkura n'akatua de rebrɛ obiara sɛdeɛ ne nnwuma yɛ dɛn? Ɛteɛ. Ɛmpare Nyame sɛ ɔde me makatua bɛkɔ akɔma wini. Nyame nyɛ partiality, ɔnyɛ daadaafo, ɔnyɛ sɛkyirinsayam. Onim sɛ deɛ ɔsi tua atamfo ka ɛna onim sɛ deɛ ɔsi tua adɔfoɔ nso ka. Awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ yi. Wogye me so a mepɛ amen. Ɔbɛgye ma sɛ ɔnyɛ nhunu yɛ anam abɔ so akyerɛ wo. Bonsam nkurɔfoɔ no o sɛ meka sɛ mebobɔ so a mɛpɔn na megu so bobɔ. Ɔsɔfo asɛmpa na meka no o. Bonsam nkurɔfoɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Wate aseɛ? Ɛhe ne wabia yi? Corinthians no wonya nka nwie. Se awaresɛefoɔ ne ahohwifoɔ ne mmarima ne mmarima. Kayo awaresɛefoɔ akɔhwifoɔ ne mmarima ne mmarima. Yɛka kɔhwi a ne nan ntra fie. Wate aseɛ? Wɔnenam sport. Wɔkɔhwini kyakya. Wɔkɔhwini so wate aseɛ? Ɔto kyakya my bet. Baabi a nkwasiasɛm wɔ biara no ɔkɔ baba sɛdeɛ ɔsi ne tiri kyerɛ sɛ ɔyɛ kɔhwini. Ntaade a wɔhyɛ kyerɛ sɛ ɔyɛ kɔhwini. Ɔno nkoa deɛ wayɛ ne ho ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ wohyia obi a ɔno nkoa ne kɔn mu kyɛn kyɛn no nkoa gu ne kɔn mu wode gu pɔnkɔ kɔn mu a wɔnsɔre. Wate aseɛ? Na agya nsafoa nsafoa wɔ wiase nyinaa gu ne bɔtɔ ano. Kɔhwini ɔmpɛ brɛ ɔnyɛ adwuma ɔdidi maa ho. dansi nkran wate aseɛ that's it ɔsɛ ɛne akɔhwifoɔ ɔto kyɛkyɛ spa kɔhwini o amanfoɔ yerenom na ɔse so ɔmo pɛ ɔsɛ ne akɔhwifoɔ mmarima wɔne mmarima da wate aseɛ nti saa nkurɔfo wei nom ɛna awurade ka sɛ saa wɔn yɛ fi gyeme so amen wɔn yɛ fi wọ́n ti ase ɛna korɔnfoɔ ɛne anibereberefoɔ ɛne obi a ɔkura nibrɛ ɛne asabofoɔ asabofoɔ ne ntɔkwapɛfoɔ ɛne wɔn a ɛpɛ ntɔkwa ne amimfoɔ amimfoɔ rennya Nyankopɔn ahennie no wọ́n ti ase owi a wɔsi wɔn nya atorofoɔ nso ka ho wɔn a ekura koko bɔne wɔn a ekura dwemmɔne. Nti asɛm no yɛ wei nyɛ menam twerɛ yɛ o wɔsɛ ɔmo nyɛ Nyankopɔn deɛ bɛn ahennie no ɔmo nya na nsɛm a meka yi yɛwɔ asɔfo a ebi wom yɛwɔ adiifo a ɔmo kɔn dɔ amanfoɔ yerenom wɔte aseɛ yɛfaafa bi wɔ bura ho abura no a yɛtuo hɛ ɔde nsa yareɛ no yɛfa maa wɔ ho ɔfis ahodoɔ na mese berɛ nya yɛto aba no wie a deɛ mede bɛhwim Ghana kyɛ last year metaa ne ato aba no awie ane abobɔ wie na me so mabɛbobɔ me deɛ wɔ ha wafe wɔ abrɛ hɛn deɛ bi nni bi o abianom bɛto kyɛ last year nsɛm a gu ne fo so ne ne kono so no nti madi ka sɛ me general manager sɛ berɛ nya deɛ ɔmfa no nyinaa ma me nkɔsi tire mede hwim tirai ɔnti ase a wawo voice na mebɔ ɛnyɛ me voice sɛ ɔde aseɛ ɛde hwim tirai na deɛ ɛbɛsi asi Mpɛnpɛnsoɔ a yɛadu no, ɛdu mpɛnpɛnsoɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɛma nipa hunu what is evil spirit work, the work of the Satan. You can mention the name Jesus Christ, ɛnso na ɛni no. Nti na Jesus asan ne ho no. Ɔsɛ nyɛ wɔn ɛsɛ sɛ awurade awurade na ɔbɛkɔ soro ahenni mu. Na wɔn a wɔyɛ gye Nyankopɔn apɛdeɛ. Nti edin a wobɔ no ɛka mo fry awurade nim. Wate aseɛ? Ɛda bi a ɔkɔ sɛ biaba makro makro preside ɛda ɛda preside ɛda o preside sɛ ɔnom Guinness ɔnom jot ɔnom bia wate aseɛ ɛna sɛ ɛpɔ asɔre bi a no akɔhyɛ hɔ wakɔ park ne kaa wɔ baabi ɔkɔ park no wɔyɛ modest na gaa baako ɛtetɛ na wɔyɛ ntwene ɔno nso yɛ asɔreba ɔtetɛ na na yɛ huhu wogya fo twi akwan no mu a ogyina hɔ kakra hwɛ ahwɛ ha na ɔbɔ wura bi aba ɔso ɔmo wɔ vip ɛna wakɔhyɛ hɔ na yɛde bia no akɔma no ɛho tim fifire yɛyɛ fifiri gyim na wabɔ 55 ano few minutes na gaa no nso ɛkɔ hɔ na ɔsɛ mpatsɛ ɔman na ɔbɛwura ha no ɔsɛ deɛ ɔsɛ deɛ ɔbaa asese a ɔsɛ wɔ vip hɔ na ɔgyafo kɔ gyina kwan na ɔsɛ ɛda praise the lord na sigaret hyɛ ne nsa ntam na ɔsɛ hallelujah na ɔsɛ ɛda enyimsɔre bɛba so na ɔsi hɔ na ɔde nkɔmɔ ahyɛ no. ɛna jɔɔto no nso hye ba oyɛ na sɛ ɛda obi a wogye ɔtɔ nim pirikyi yɛn ɛna ano jɔɔto ɛnom nsa ɔsɛ ama yaa me ntumi nyae momɔ mpa yɛ ma me na ɔsɛ ɛna gye sɛ ɔakɔgyina sɛ ɔdam hɔ ka presiding hɔ Nti nyɛ wɔn a ɛsɛ awurade awurade no nyinaa o. Ebi fa binom yerenom bɛgye akwankyerɛ na wɔde agye ne pan. Adiifoɔ adiifoɔ yɛ aba yi akɔhwifoɔ ne azaa ne akorɔmfoɔ yi adiifoɔ yi ɛnyɛ kɔmɔ. Hwɛ meyɛ wɔn se wɔn se na boa deɛ meka menim deɛ meka tɛ me se tɛtɛ yɛ nyame yɛ adɔm. na buronya berɛ ne anya de me time no ma me deɛ a six o'clock na mahyɛ aseɛ tí a sɛ meye tí a mepɛ sɛ mede nsɛm bi ba ɛna yɛka tenene a adeɛ a bɛma wɔn sɛ me nso meyɛ righteous ɛne sɛ saa nneɛma yɛ bɔɔ so bia bi ne mu. So ɔde aseɛ wonyɛ niberefoɔ te asɛm no ye wodɔ w'atamfo ɔtreneeni deɛ bɛma yɛho sɛ wo woyɛ treneeni ne sɛ wodɔ w'atamfo wate aseɛ woyi ɔdɔ adi kyerɛ wo tamfo a ɔtan wo wobɔ mpaeɛ ma deɛ ɔha wo ɛkɔm de ɔtamfo ama no aduane di sɛ ɔde aseɛ wonnɔ deɛ ɔdɔ na wontaa deɛ ɔtaa wo wodɔ ɔmo nyinaa pɛ na nyamesuro nso ayɛ wakoma ma sɛ ɔde aseɛ ewiase no mu akɔnɔ deɛ wɔtwe wo afirim wɔte aseɛ ɛfiri sɛ wɔatwerɛ sɛ yɛnnɔ wiase anaa nneɛma ɛwɔ wiase so obi dɔ wiase a ɛgye nyankopɔn dɔ paa ɛnini mu nti aniberɛ ne ntam te sɛ ɔde aseɛ aniberɛ ɛne ntam te wonyɛ obi a w'ani bra deɛ sɛ ɔde aseɛ wonyɛ kɔhwini gyeme so amen wonsosɔ ma ma ware wei ma gyaa no makɔfa wei ma gyaa no mafa wei ma gyaa no no wonka ho wɔyere baako pɛ sɛ ɔde aseɛ wɔne mmiri obi yere wɔne mmiri obi nantwie tiɛ sɛ wodi wagya ne wonani wobrɛ ho ase Wosom ahɔhoɔ yie. Yɛka sɛ obi tene a, honhom aba nkɔnɔ no nyinaa da adi wɔ ne mu. Ɔwɔ anigyeɛ, ɔwɔ ɔdɔ, ɔwɔ abodwokyɛre, ɔwɔ ayamyie, papa yɛ ne ma, ɔdwoɔ. Wate aseɛ? Akɔnɔ wɔbɔ no asɛnnuam. Wɔbɔ nipadua dada ne deɛ bɛn asɛnnuam. Mepɛ sɛ obi a wotie me nɛ tie me tie me yie. Christianity ɛyɛ so important. Nti sɛ ɔtene deɛ a ɛne ɛnyɛ sɛ wote sɛ Christ. Obi a ɔtene biara de ne tutu Yesu Kristo ho. The life of Christ is your life. The behavior of Christ is your behavior. The character of Christ is your character. Adwene a wɔ Yesu Kristo tiri mu no ɛte wo deɛ mu Philippians 2 verse 5. Wode aseɛ wonante anifira mu ɔdɔ ne tenenee mu wontwitwa amanfoɔ nanti wonyɛ nkontomponi wonyɛ partiality gyeme so amen wonkeka amanfoɔ ho nsɛm tiɛ ne yie mepɛ sɛ wonyɛ takra wɔ gyam wonyɛ sɛ tiri sɛ ɔkyɛ adwen bɔne nkura wo ɔwɔ so wohwehwɛ nnipa nyinaa yie yɔ ɛka wo nko ne nka nnipa nyinaa yɛ sɛ wo oh. so ɔyɛ aseɛ ɔwɔ sɛ wosɛ Christ ɔwɔ sɛ wosɛ Jesus Christ hallelujah ɛno na pai asɛm pai na meka kyerɛ no mese so wobɛhunu sɛ wotene a wotene a Galatians 5 19 Galatians 5 22 wei ne mmienu so ɔsɛ aseɛ 19 no ɛka honam mu nneɛma Satan produce wogye me so a mepɛ amen ɛna 22 down no nso ka nneɛma ho nkonkuru produce so ɔsɛ aseɛ nti ntaade hyɛm ɛbɛda adi sɛ woyɛ kristoni Ɔdrɛsɛ ne appearance ɛno kora tumi sakra nipa. Wonhyehyɛ ntaadeɛ nyiyi wo siam anyi wo tiri mu ngu hɔ no. Wobɔ werɛ deɛ nyame de ma wo nanoa wo tiri nwi deɛ nyame de ma wo nanoa wɔnim fresh deɛ nyame de ma wo nanoa wo mbirikyi body. What I say? Because I don't think so. Sɛ God spirit bɛka kyerɛ sɛ kɔ yusu kɔkɔ birikyi no. A satanic words, satanic spirit ɛna bɛka kyerɛ sɛ yusu yɛ. Asɔre no a yɛkɔ no yɛwɔ asɔfoɔ bebree Satan donate wɔn. Satan yɛka ne sɛ apɔsɛse wɔn. They are possessed the satanic spirit. Nti ne nkyerɛkyerɛ nyinaa de wokɔ ahuhudeɛ mu. Ne nkyerɛkyerɛ nyinaa de wokɔ wiase. Ɔbɛka kyerɛ sɛ woyɛ woyɛ Kristoni a yɛ adrɛse. Wate aseɛ? Yɛka sɛ look sexy kakra asekyerɛ ne sɛn? Asekyerɛ ne sɛ ma adwaman mmra wo dress mu na deɛ na de bɛbrɛ wo adwamammɔ no nso ɛyɛ deɛn? Wate aseɛ? Sɔfo bi a ɔbɛkyerɛkyerɛ sɛ woyɛ bɛrima wo ne ɔyere da afoa no fa no no wɔyɛ sɔfo a Satan honhom te ne mu. Satan honhom ɛna te ne mu hwɛ according to Proverbs chapter 19 chapter 30 verse 19 ɔsɔ akɔdeɛ kɔ ewiem wate aseɛ ɛsɛ akwan wɔ nsuom wɔwɔ kwan botaa so owi a wɔse barima kwan ababaawa ho kyɛ sɛ ne wankasa fa wano o yɛno deɛ yɛde didi yɛde kamfo asafo awurade yɛde to ayɛ yie dwom yɛmfea no mfa ɔbaa tiɛniye woyɛ bɛrima nso a listen and listen good woyɛ ɔbaa nso a ɛma kwan ma bɛrima nfa ne bɛrima nhyɛ wɔnom sɛ ɛhɔ na ɛwɔ sɔfɔ that is a wrong way. Tasɛm ni. Satan honhom ahyɛ ne ma. Sɛ ɔyɛ righteous a be a righteous. Woyɛ fi nso deɛ a ɛne ɛdwa nsɛm nka nkyerɛ sɛ yɛ fi. Deɛ ɔyɛ kronkron nso nyɛ Deɛ ɔyɛ kronkron nso nyɛ kronkron. Ɛfiri sɛ bere no a yɛde aban aban. Obiara adwuma so akatua ɛna Awurade de bɛbrɛ no. Obiara adwuma so akatua deɛ woyɛyɛ ɛna Awurade de bɛma wo. So ɔde aseɛ sɛ me pirikyi mewie nam sɛ wokɔdi bɔne a mɛsɛ bɛkama katua. So ɔde aseɛ ebia pirikyi na ɛmedɛ ma no na ateɛ. So ɔde aseɛ na mebaa no ma bɛkeka mu na mekɔ mekɔ yɛ na ma sɛ akɔfa mmaa. Awurade nka sɛ ma pirikyi nti manya nkwa. Nti Paul sɛ yɛkasa no ɛwɔ sɛ yɛnhwehwɛ yie ne anyɛ deɛ ɛmfra na lidi anko ɔhyɛ yam nnipa bɛhu yɛ sɛ yɛka nyamsɛm but awieyɛ ne yɛkɔ gyam asɛm no ye nti na na mebusa sɔfo bi ɔpirikyi kurom na mbusa sɛ ɔsɔfo wo sɛ mfrɛ ɔsɔfo atwa ani wɔsɛ an na mesɛ nti awurade nim sɛ ɔyɛ sɔfo na ɔgyina hɔ hwɛ me ɔsɛ ee sɔfo ada na akasa na mesɛ ɛkɔ se meme frɛ ɔsɔfo no watwa ani but meme deɛ menim sɛ ɔyɛ sɔfo nti meme frɛ ɔsɔfo no atwa w'ani awurade nso nim sɛ ɔyɛ sɔfo afei na ɔgyina wɔde wɔ sɛ wabusa asɛm o na mesɛ yes look at your uh, check your character sɛ wabusa asɛm o wonim sɛ wɔgya ne yere aware foforɔ asɛ gyae asɛ aware foforɔ asɛ gyae ɛne busa me that question Awurade so ɔkyerɛ awareguo ɔpirikyi kurom Awurade so ɔkyerɛ awareguo so ɔte aseɛ ɔkɔhyɛ baabi na ɔtwa pɛtɛse na ɔbɛgyina na ɔpirikyi na ne ho pira mu mfifire wawe abɛka so ɔyɛ nyam dwuma ebinom nso atotɔ speakers ɛna ɔmde ama han sɛ deɛ ɔde taxi ama obi na woba bɛyɛ sales nti sɛ ɔgyina so ɔpirikyi a ɔpirikyi a na target na watwa ma no ɔsɛ dɛ wabɛfa speakers no nko adeɛ wotumi de 3 million ba ɛkyɛ ɔvan o ɛkyɛ ɔvan ɛkyɛ ɔvan deɛ ɔsɛ ɔkɔ gyi na akɔpɛ yare ni na ade na abɛtena kɔ aho na ade ne gye sika sɛ ɛbɛyɛ abɛtumi amɛki wo ayi yɛka sɛ research te sɛ ɔyɛ ano no nso nya sika nya speaker no bi ɔsɛ gye wadeɛ ɛkyɛ ɔvan nti obi sɔre na onum ne fa na ɔyɛ bɔfɔdeɛ bɔfɔ ɔde bɔfɔdeɛ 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 saa na bɔ ne nkoro na ɔpirikyi thirty minutes so ɔyɛ aseɛ nti baabi a ɔkɔ yɛ a wɔnyɛ sika no wɔnsi hɔ bio na baabi a ɔkɔ yɛ a ɔnyɛ sika no tia guguru ho ɔbɛtwe sika wɔ hɔ wɔn ko wɔ hɔ wọ́n sɛ mmerɛ a yɛwɔ apam dada mu ebi si hɔ pipa pipa o wɔsi mi na mi di kan wɔsi mi na mi di kan yes nti yɛ kasa no ɛnyɛ sɛ bi adamufoɔ nko na ɛdarega o yɛne agye abɔnten so pirikyi no mani mani ɛdarega ɛka mo ate sɔfo baako pirikyi ano anyɛ sika wɔsi ma me plan nyinaa ma yi anyɛ ye makɔm amfa ɔsɛ makɔm amfa nkonnwa nyinaa mayɛ magic ɛno nso amfa makyerɛ kwan afa so yi sika magic foɔ fa so yi sika firi dwɔtom ɛno nso amfa kyale ɛna deɛ afiri abo nkyerɛ wɔ sika wɔ ho ama bi mforo kaa wate aseɛ the actual end nnipa de kɔ gyina wɔ pirikyi no yɛ purposely to claim money not human soul nti awurade hu wɔn sɛn wɔsom yɛfunu so ɔde aseɛ ɔbadwuma a wotia me be very wise nyame adwuma na ade di agorɔ no afɔde a mabɔ yi wɔn di adanseɛ sɛ ɔde kɔtɔ kaa nso sɛ ɔkɔtɔ asase mepɛ sɛ ɛnɛ saa nneɛma mmienu no tenenee ɛne fi choose one wɔs ɛne kronkron yɛ wogye me so amepɛ amen wɔsɛ deɛ ɔtene ne ntene deɛ ɔyɛ fi nyɛ fi deɛ ɔyɛ kronkron so nkɔ so nyɛ deɛ bɛn kronkron firi sɛ ɛberɛ no.